Right, ebusian for me chiachi obia, e mo obia kwaba. E de baba Grace TV so. Me di se twedi ampo nyankro panto ebusian obia ho ye. Ah, menim se arosem bi asi e wo ye man Ghana mu ha. E ko Konongo Odumasi mpate mu ha. Ma bia befa bia won tentafie so no. Amanfo ahyase e kire o madwen. E ka bibi di fa ho. Na ebia na onya nte asem wo asie na ye be chichi ma kire. Afi obi a onim asem no mu ankasa nso aba abonten. Abɛka nokore paa yɛ ɛwɔ asɛm no mu. Na ɛnam sɛ asɛm no mu ɛyɛ nti no wo deɛ yɛni nkɔmmɔ ne nyinaa ne sɛ wokɔ Konongo ɛyɛ Odumase MA Basic School yɛwɔ Konongo Odumase yɛwɔ Asante Akyem Central ɛwɔ Asante Mantam mu Asante Mamu ha yi a atikyafoɔ mmienu bi yɛ a wɔn nyinaa kyerɛ adeɛ ɛwɔ sukuu baako mu wɔn ayɛ nyamedea saa da korɔ no a the very same day ɛna teachers mmienu of the same school ɔmo nyinaa wu ya paa na deɛ na ɛkɔbaeɛ yɛ teachers yi mmienu yɛ nyamedea earlier ɛna report bi ba ntɛntɛn fidie so nti on your screen ɛyɛ teachers yi mmienu baako yɛ bɛrima ɛna baako so yɛ ɔbaa teacher ni bɛrima no yɛfrɛ no Francis Egua na ɔsɛ wokɔ schools mu teacher fo yɛ taa wɔ nsamrane yɛde frɛ ɔmo teacher yɛfrɛ no sɛ Francis Egua yi dodoɔ naa bɔ ne nsamrane ɛfrɛ no general ɛna teacher ni ba ɔka ho yɛfrɛ no Grace Stevens yàrá no nso ɛbɔ ne nsamrane frɛ no ɔbɛɛmoa sɛdeɛ bɛgye kaka no ɔmo nyinaa yɛ teachers of Konongo Odumase MA Basic School earlier report ɛbɛto dwa ne sɛ ɛberɛ a sukuufoɔ maa kwan no ɛna teacher ni bɛrima yɛfrɛ no sɛ Francis Egua anaasɛ general yi sɛbi na ɔdodo no kakra ɔyareyɛ yɛ a neɛ na akɔyɛ bibia wɔ hɔ ɛda a sukuufoɔ bie school no saa da no a day of reopening no ɛna teacher ni bɛrima Francis Egua yi ɔyɛ nyamedea yeah, went to me ama school on the very day of reopening. No, and as usual, said, yeah, why am I Ghana? Will be in Yamidian will be tian or about my yes, yes, as soon as you are now bent 10 crowns, sub you or die one, sorry. And Emma 1 year name teacher ni Francis Ago and as a general. Echo Barman, I was school was said, yes, teacher ni, and to me answer my via the and why in Yamidia. Now, no earlier reporter by and said, Grace Stevens, Madam Grace Stevens, I'm here teaching you the same school one is our friend, so Belmont, a guy named and I said, dear, tell the friend of Belmont. Earlier reporter by and said, oh, test us someone who trash ye. Yeah, we yin media. And as what test us who trash ye no, once the could do hospital, and it's not, and they be told just say, why yin media. And this report in the media and so kakra for some time now said, yes, ye, and I was here, and my young cabin, she my yen beer. Onim a teacher for me and nyinaa aba abonten abɛkyerɛ sɛ there be and okra ne sɛ ɔmo yɛ nyinaa yɛ nyamedea the very same day that baako no ɔmo nyinaa yareyɛ ɛna saa da no ɔmo nyinaa ewuyɛ I mean ɔmo yare the same day ɔmo wu the same day na nso nyɛ sɛ bi a baako di kan wi anaasɛ teacher ɛyɛ Francis Egua di kan wi ɛna ɛbɛbɔ amane wɔ school a Madam Grace Stevens stay ya ɔno nso collapse yɛ the Kudu hospital no there been tisa. So this the true story I know about betrayal media tray. So on your screen, you know some of the betrayal. Your friend of Prophet Kingsley Rains and any dinner or they want to enter so. Now no church you kakra so there be Emma yentin someone now mountain so yeah can say yeah now that is the real truth. The real truth you know say and okay teacher for me and because teacher for me no I'm Mr. Francis Egua and I said General or Grace Stevens, your friends say Obemwa. Your mina wa Konongo Odumasi MA Basic School no. And okay, we ye nyame the same way. But this is the story. And the Ocho Chimno say, yes, they died on the same day coincidentally, but your headline is false. Internet say, so report now mountains no, and Tessa say we can be the catch. At the end, Chim or mine or share the real story, and I say the true story you see, and Casapoti. Or say, I am Madam Stephen, as Madam Stevens ya or can we yawn so in Yamide. Or no, ni mumpo say, I teacher Francis Egua, why in Yamidia? There be no nimpo say teacher Francis Egua, why Yarimpo, because on say report and say, Omama Aquino, and teacher Bemen a yade. Yeah, day of opening or yen Yamidia. A duty reporting you will say they both fell ill and died the same day, only a barco. Or an American, no, Saka can be say Stephanie did not even know her colleague has died. Not Stephanie, I said, Madam Stevens, Madam here. Now, when you move 1% a colleague, Francis Egua, why in Yamedia. So, and I'll not change there be
ɔno koraa no reporter obetumi akada kyerɛ man sɛ nan sɛ ɛyɛ teacher ni baa yi mom ewu kane ansa na teacher ni bɛrima no ewu but ɛyɛ the same day yabusua I mean the bottom line of asɛm nyinaa ne sɛ the earlier narrative a ɛbaayɛ no ɛne sɛsi a yɛn no nso aba yɛn no ne nyinaa kɔ akɔwie one point bi sɛ ɔmo nyinaa yare the same day as to say yɛsɛ yɛbɛkan a madam de collapse yɛ nyame de ayɛ si a nipa yɛbɛkyerɛ mu sɛ ɛnte saa no despite saa nsɛm yɛde to nkyɛn ne nyinaa kɔwie a wagye ato sɛ ɔmo nyinaa yare the very same day ɛda baako na ɔmo nyinaa yare saa da na ɔmo nyinaa yare no a ɛna afɔ ɔmo nyinaa saa yɛ nyame de a that very same day no ɛna ɔmo nyinaa ɛyɛ nyame deɛ nti ɛyɛ very sad yɛbɛsrɛ nyame sɛ ɔnhu abusuafo nyinaa mmɔbɔ na ɔkyerɛ abusuafo nyinaa werɛ but mente bi mpa nyinsɛm da wo a wohwɛ me menim sɛ wote nsɛm wɔ bi mpa nyinsɛm da anaa sɛ sukuu baako mu teacherfoɔ mmienu ɔmo nyinaa yɛ nyame deɛ the same day na wohwɛ circumstance koraa nkyerɛmu a wɔbɛyɛ the two account na ɛreba no nyinaa no a I mean earlier account no ɛkyerɛ sɛ madam sɛ yɛ Grace Stevens anaasɛ yɛtaa fɛn sɛ ɔbɛn mu yi ɛte sɛ teacher ni ɛyɛ Francis Ego a ayɛ nyame deɛ na collapse yɛ yɛde kɔdu hospital na ɔyɛ nyame deɛ ɛno yɛ the earlier account ɛba the very same day ɛna another account so ɛba from nipa ɔkyerɛ sɛ onim wɔn yi si dɛbi ɛnte saa na mpo madam Stevens yi kora no onim sɛ teacher ni Francis Ego yi wɔayɛ nyame deɛ but ɛteɛ ne sɛ ɔmo nyinaa yare da baako no a ɛna da korɔ no a ɔmo nyinaa ɛyɛ nyame ɛtia mente bi mpanyin nsɛm da deɛ abusua menim sɛ wate bi mpanyin nsɛm da obetumi de aba comment section ne adi ho nkɔmɔ but mɛsrɛ nyame sɛ sɛdeɛ asɛm no si ɛyɛ esifa na emu a ɔwerɛm na ti akoma si fa nti nyame na hu yɛ nyinaa mmɔbɔ titiro paa ne sukuu yi ɛyɛ Konongo Odumasi MA Basic School sukuu no ahwɛ adeɛ paa but yɛsɛ ɛwɔ bi na akɔwie bi nti yɛ papa Francis Ego a teacher Francis Ego a general na busuafoɔ ne maame ne papa na awofoɔ ne adɔfoɔ nyinaa sɛ yɛ ma ɔmo nyinaa yɛakɔ ɛma ɔmo hyɛ den yɛsrɛ twa di ampo nyankoropɔn sɛ ɔno ammerɛ mu na ɔnom ɔmo ahoɔden ɔno ammerɛ mu na ɔkyerɛ ɔmo nyinaa werɛ na ɔnhyɛ ɔmo anan mu nsiane sɛ twerɛsɛm kora ma yɛte ase yɛtem Awurade na yɛwu nso a yɛwu ma Awurade in the same vein ɛyɛ madam Grace Stevens anaasɛ ɔbaa mu a din adodo ade frɛ no ɔno nso yɛ ma n'abusuafoɔ nyinaa yɛakɔ ɛma ɔmo nyinaa hyɛ den yɛsrɛ twa di ampo nyankoropɔn yɛ ɔbɔɔ soro ne asase sɛ ɔno ammerɛ mu na ɔmɛho abusuafo no nyinaa mmɔbɔ na wɔnom wɔn ahoɔden ɛberɛ mu ɔden na wɔn nyinaa ntumi mpem fam ɛma biribiara ɛnyɛ asomdwe wɔn nyinaa ntumi mpem fam na nyame twa di ampɔn no anhyɛ abusua no nan mu na biribiara ɛnyɛ asomdwe nti rest in peace to two teachers na afei school no nso Konongo Odumasi MA Basic School akyerɛkyerɛfoɔ ɛwɔ hɔ me started from the headmaster afei the board of directors of the school afei the PTA ɛne akyerɛkyerɛfoɔ wɔ hɔ nyinaa ɛba de bɛsi adesuafoɔ so student anaasɛ nkwadaa peoples a wɔn ɛwɔ school no mu nyinaa yɛsrɛ nyame sɛ ɔnhyɛ wɔn nyinaa den na ɔnhyɛ wɔn nyinaa werɛ na nyame na ama wɔn ahoɔden ɛma wɔn yokodwo honhom na saa abere bi sɛ yɛn nyinaa mpemfam na nyame na amoa na school ntumi nkonkora no bi nti wɔdeɛ there is a breaking news at the Basumi now. There are two accounts, but you know, it's a teachers me no omo the same day, omo yare the same day. Teachers me know of the same school, omo yare the same day, and omo nyina and so ye nyamedia the very same day. Ha, minti bi mpanyin sem da. Emo ya. Yam fampe man yanko. E dem se onipa bia bewu, no kwetwa se nipa wu prakope. No wachi atemu. However, koba se bibi se na sia na ma yakɔ ha adwea ti yɛbɛsrɛ ɛna yɛnim ebia bra na ɔmo yɛn nyinaa te ase no koraa no ɛfisɛ ɔn sɛ ebia na ɔmo yɛ kuro bi kɔ bɛyɛ mpanyin nsɛm sɛ obi tumi ewu na owu yɛ no ebia na ɔte ase nipa kɔ ɔte ase ɔno ne maame yɛ baako ɔno ne maame yɛ one paa nipa ne tumi wu na ebia ana ɔmaame wu a ɔmo sɛ nipa na sɛ ɔno ɔmaame yɛ korɔ ɔno ɔmaame yɛ one ti no adwendwen ne adeɛ tumi na ɛnum ana nipa no nso ayɛ nyame deɛ ebi si na no bɛyɛ last year issue bi esi saa papa maame bɛrima bi yiri yɛ nyame dia yiri ni yɛ nyame dia no bɛrima ne di awerɛhoɔ adwendwen ho ne adeɛ because of sɛdeɛ ɔmo si teɛ na ɔdɔ wɔ ɔmo ntɛm ti ɛni bɛyɛ sɛ 1 year koraa na yiri ni yɛ nyame dia no ɔno nso yɛ kunu ɔno nso yɛ nyame dia ti I know sɛ du baabi a nsɛm bi sɛ si ɛbra bi a no yɛ sɛ bi abusua obi ne maame ebi ne maame a ɔnte ne ho gyae koraa ne maame a ɔdɔ no pɛ na asɛm paa na ne maame a yɛ nyame dia ebi otumi dwendwen ho asɛ ebi me maame koraa ne we hwan biem
hwan koraa na ebi bɛkyerɛ me rɛ na ɔno nso afa mu ogu bi sɛbi ɛno de si anaasɛ bi a bɛrima ne ɔbaa bi aware na adwendwen ne adeɛ bi a sɛbi ɔno da sum na so baa mu owu abɛfa baako n'akɔ ɔdɔ a ɛwɔ mu ntam ti wɔn nsɛm bɛrima baako a aka no deɛ waka wɔ asase so yi ebetumi adwendwen ho ne adeɛ a ohun deɛ ɛba na ɔno nso ɔba abɛfa ne kɔ ya saa but as to say nipa mmienu ɔmo adwuma mu baako ɛnyɛ mehyɛ dan tv dadeɛ nti ebia na ɛsɛbi ebile a ɔmo nyinaa te ase no na ɔmo pɛ ɔmo ho asɛm yie paa ebile ɔmo nyinaa te ase no na I mean genuinely wɔn ɛboa wɔn ho adwuma a wɔn yɛ mu ne adeɛ I mean ɛkyɛ sɛ mehu deɛ menka mpo but mɛsrɛ nyame sɛ ɔno amrɛ mu na ɔnhyɛ busua nyinaa de me nka yi nyinaa ho yɛ last year baabi ɛna sɛ ɔkɔ Amsterdam a Den Haag sɛ nana asantefoɔ hena wɔ hɔ na nyame mfa ne currency yie sɛ ne nua baa yie nyame deɛ na ɔbaa Ghana sɛ ɔbaa bɛsie ne nua baa yi na ɔwɔsɛm ne sɛ ɔbaa yɛ ɔbɛsie ne nua baa na ɔgu so preparations towards ne nua baa na yie no ɔno nso yie nyame deɛ ɛma mekae paa sɛ ɛbea kura du yɛ a na yɛyɛ ne nua baa na yie no yɛde ɔno nso ka ne nua baa no na yɛde wɔn nyinaa to mpɛm na yɛ papa yɛ ɔhene ɛda mpɛm na ne nua baa nso da ne nkyɛn so nti nsɛm no bi sisi saa however ɛyɛ a na ɛyɛ ɔmo a deɛ mihu na meka o ɛyɛ a na ɔmo a ɔmo yɛ related by blood ɛne adeɛ ɛna ɛta si but as to people who are not related and I don't know as it stands now report ɛba mɔntisu na bie no a none of the reports na aka sɛ ebi a teacher Francis Aguayi ɔne madam Stevens ebi ɔmo yɛ related ɔmo yɛ abusuafoɔ anaasɛ bi ɔmo yɛ awarefoɔ the report bi ama abɔnten saa nti yɛbɛdi akyire na update bi ɛsɛ fata bi a yɛsan de abɛso nyinaa ba yɛsɔ nyame so ho yɛ na mɔbɔ ɔmfɔ mo kra nsi mi da sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ mabusua kae sɛ nnwumakuo bi adaroma ɛna ɛsɛ ɔma sene ɛma mede dwumadie bi ɔde di kan ɛyɛ OB Trading Enterprise yɛwɔ Kumasi South Street West Junction ne nyinaa ne sɛ ɔpa ataade papa open papa de perfume papa deɛ ɛno ara ne OB Trading Enterprise ɔpɔkɔ buakye perfume house and boutique ɛwɔ South Street West Junction wɔ Kumasi a ɛhɔ na ɔkɔ a wobɛnya bi bɛsi ɔm perfume mede gu mu ɔkɔ Asante Mampɔn gyina Mampɔn na obi afrɛ me from Adwira ɛne amanten atebubu sɛ ɔmo ateme perfume na gu mu ɔmpɛ wei na deɛ na apɛ saa nso ɛna mekamfo ɛyɛ Better Grace Financial Services de ama Ghana for mo America ɛne Canada your number one financial group your number one insurance group adena ho bata no a ɛkyerɛ bi kwa ho yɛ mu a ho nkyerɛ deɛ ɛno a ɛne Better Grace Financial Services ɛsiane sɛ wode ho bɔ na ɔmo sie sika na akɔ pension a don't worry ɔmo abusua ɔmo bɛsɛ ɔmo na ɔmo wɔ pension ba sɛ ohia sika ɔbɛtam sika boom di amount yɛ bɛyɛ tax free ɛnyɛ otuo bi awɔ mu ɔmpɛ wei na deɛ na ɔpɛ ɛna ɛbrɛ a ɔmo sie sika no anso mesrɛ me kama no da sum na so ɔhaw ne amanneɛ bi ba na no nti wontimi yɛ adwuma bi ma don't worry ɔmo bɛhwɛ wo akɔpem sɛ wobɛyɛ nyame dea na afei ɔma nso ɛkɔ sukuu no ɔma hwɛ ɔma nkwadaa no a akɔpem sɛ ɔmbɛwie suapɔn anaasɛ college ɔmpɛ wei na deɛ na ɔpɛ ɛyɛ Better Grace Financial Services afei yɛtɔn fie ɛwɔ Atwemayabe abusua Madaroma yɛtɔn fie ɛwɔ Atwemayabe ɛyɛ 10 minutes drive from Sofolai efie no ɛyɛ 4-bedroom house 4 bedrooms yi baako yɛ master bedroom ɛna three na aka no ɛyɛ single room self-contained na I mean hall kakraka yɛ wɔ fie hɔ afei dining halls kakraka yɛ wɔ fie hɔ kitchen kakraka paa wɔ hɔnom garage ɛwɔ nso nyɛ asɛm ketewa bibia yɛ kama yɛwɔ summer hat bi a wɔayɛbɔ no wɔ fie no ɛhɔ inside hɔ nom abusua wotena ase a yɛ adwuma berɛ na apɛ sɛ ɔgye ahome a na wakɔtena ɛso wɔkɔtena ase aya na wohwɛ wiem na wɔbɔ mframa na wozipe wo drink kakra na bibia akɔyɛ de ama wompɛ wei na deɛ na wopɛ ɛna yɛsa wɔ rooms no bi wɔ fie hɔ a ɛno deɛ at your discretion sɛdeɛ wopɛ w'adeɛ no wokɔtɔ na wotɔ fie no apɛ sɛ wode yɛ rooms ɛka no nya more rooms atogye wɔ a wopɛ sɛ wode yɛ office na work from home a ɛyɛ w'awasɛm wopɛ sɛ wode yɛ ebi koraa study room a nkɔla ne sua adeɛ abusua ɛyɛ w'awasɛm bibia da no akɔ mu a Atwemayabe 10 minutes drive from Sofolai ɛhɔ sɛbi nya afei na ɛyɛ new site nya afei na choka na weebu na ntɔkwa da bibia sɛ ɛde hɔ nom bibia da no akɔ mu a ɛde hia ne sɛ ɔne ɔmo kasa na bibia ɛyɛ de ama ɛyɛ Atwemayabe 10 minutes drive from Sofolai hɔ ɛna afei ne wɔde ne ɔmo kasa na bibia enkoye emfa emma ɛna afei ɛnam sɛ wasa asenso tonti no abusua ɔsɛ ni sɛ bi wabɛkɔ na akrɔmfo agye wafa wɔn mu di munya ɛhɔ nte saa ɛhɔ asa asenso tonti obi atɔ asase na ɔsi ne fie hɔ nti wokɔ hɔ a obi asi ne fie wie deɛ ɔnsi wie yɛ mpo a na wɔ apply finishing touches kakra nti wobɛka yɛ ada ɛkɔ hɔ a yɛkɔtwa fie no de bɛkyerɛ amansan no wohu sɛ wote sɛ carpenterfoɔ ne adeɛ bobɔbɔ ntaabuo mu kyɛ sɛ wɔn awie a ne saa
The young we mpo no also apply finishing touches to be bia okay. Ya kyerɛ sɛ wotɔ ya wobɛtumi atena ma bɔ bra na bibia akɔ yɛ diama akasifoɔ esikafoɔ paa ɛna ɛte hɔ yɛ prime area ɛwɔ Kumasi efie na etwa gu ntifa na mba na from na ne ɔmo kasa na bibia akɔ yɛ ɛmfa ma abusua me da sɛ ɔgye brɛ na wohwɛ me cause one by grace to but me kɔ nyame mfa ɔmo kra nsie yi teacher for mmienu a awerɛhosɛm ne sɛ ɔmo nyinaa ayɛ nyame deɛ ɛyɛ teacher ɛyɛ Mr Francis Agua aka General ɛna afei ɛyɛ Madam Grace Stevens aka Obemwa yɛn nyinaa yɛ teachers mmienu a ɔmo Konongo Odumasi MA Basic School baby our souls rest in perfect peace ne ama abusuafo nyinaa nso yɛakɔ ne yɛasrɛ teacher for ɛne school mpanyinfoɔ headmaster na wɔn aka nyinaa nso nyame nhyɛ ɔmo nyante na dan kɔma yi na yɛbɛhyia ne de twɛdi ampɔn ato ɛresi me da sɛ ɔgye brɛ na ohwɛ me kɔso na by Grace TV bɛpɛ me bɛhyia makra bye bye.